Enyumre no nsia edikan ewo afe empinu ene edunkrumu na abo ewo adom 106.3 insha 104.5 ya flex stations o memuni amahodo so orofo em adom official pa biem ye pa ebo ne se afe sese na nyankopon ye nyina yakoma so ade e di ama yakoma so ade ne papa no ene ye to nhyirapa e di eguso e di ama na nwumre nsem e de bram de di mu akotene e bi ene se Ghana Revenue Authority mpanifo e di nsem bia to dwa na de ye ba Revenue Authority asema omo kan se omemu adwumayefo a won mo bom mfita du ko abu nu egu asuma sum hyelen won ti se do go bi hunabe won pese won mo to ho nkrata asem bribia wo de beda mpanimfo no afidie won no mbecha ya mpa magana fo ohu so Ghana mampane dada John Dramani Mahamadi atudwa asem frinchi ampene dunkria ewo mu yi ne wo hwe ni mu an se won de nko nyaye a enuoma enye yie mamen na asimfo su empotem ho ene se de okada adwuma na sia ma no homene so odina hokra na moto ebefa na so wan hwe yie ubi odan to moto awrem enti nananom hemfo ene asamre me wo ni abre sempanifo hwe na wo mra sanso na onimonyamfo kreda kompre ko Japan se mekase omanfo ati na bato mbeso aso o wodo mafa didie mu ama eniji ya pie ho no obetimu asem omampenda da Jerry John Rollins na di tudwa se eya na na woreko no ni so te sepo ko besu ko na manyoko ndisi papa sanse ene nipa kakra bia sika kwedi o monsem yeso obi afro soso ende nintasuo mu odu ena wo ya agye amanyuko na boso nti amanyuko no ene ye ne nyina so ankasa no eni nyina atu ahwete opani bi di atudwa se esi mu odene ebisi awufo be pie mu Ghana be yesem fin champion dunkunu be kose wo se awurade obehwe yen ni sama hodo bi aditie ne yesi nkonwa ye de bre wo yen kai wo se smart cement simafi eye cement papa ene wodwa so mpacho afofra yesi mu no nya kokoasa ebia obesi dan a cement papa ba ko pe idea 2019 mo no eye simaf nana tox mosquito coil ni spray eno so ene gya ikun tontom todwe ami anya asomdwe na yada adana ho ono mo no match so e ho no mane papa MTN everywhere you go network papa woso oguso ene buronyan ni buronyan chi nyina achade a wode ma mobile money so no eswani enso ka kire fa huram fa hujim na so edi adodode ni bi Grace Homeopathic Clinic ene wa wani tua se bayare sade a o man wonum ni tipen se yemfa fidie enwurawura ntini nompe eni moja eni nipadua num ehunu ba bia yare hinta ne kofar bai ne ko befa so be ka na gira ma na dwane afiri widie num dia eye Grace Homeopathic Clinic won mo kuma se ne nkran afei Total Ghana e the Trust Club ena aba trotro driver for taxi driver for be pacho afra se na ya so brache a wo ya so den wonfa hu anwura mu a afi ekwane da ho ene Total service stations e o mem no FH station bia yen ne fekeke engine wire a wo mo ne papa fa nwa wo bu ne pepepe na Trust Club no do hu mu a achede ne adodode no ese wani pa na yebekọ na ekwa hwe eye Kingdom Ginseng Power Capsules ahode a ede ma manfo bronya ene new year eti ene me pacho be ma bia mpa Kingdom Ginseng Power Capsules ni bi yesi ade bia be ne na ebekọ yie bia na yese atuomu afimu ni nyina enti lokọ ede ma wo ni Kingdom Ginseng Power Capsules be ma ene se ubeko sirani mu apem emani jemra pem mfifrento na ma ne mpepa ma wo tabia heba mesha ene ya wa wani tua se eba se yenum aduro enti enum pa na fei etridi enko na yentimi ni dia tabia heba mesha na adomonline.com so aboa yen ama yetimi akenkan samado a ekotwi ene breman ego wiase afa na nyina ene ebekọ crossover ene ekwan bia so kwakọ jensi me free asantima ntem kropon kumasi mu ba na Vodafone o si future no site papa why ready ana na sibi man na woman capsules ene wa wani tua se badwunso mu nyade wa hodo ne namu nsayare a wonu behwe atenete edi amount yes extra long sanitary pad ene de trotro mu komo bra ebronya ntiama fo jada mfro trotro drop in na so trotro mu komo de ekobia ne be mu ate yes extra long sanitary pad oba bu nsa yei ene bedi wakagina mu ya yesomo ene enwumre ena na sei Ampofo Adjei mene Obiri Yeboah Fentemfrem
nsɛm na sɛ meka wo sɛ wobɛtumi ahwɛ sɛ TV ɛwɔ adom 106.3 FM yɛ Facebook wɔ ne ho wobɛhwɛ yɛ ho yɛ a yɛfɛ sansi yɛfira yɛfra ase na ɛbɛɛni ɛdeɛ nua bɛma kwadwo smart aware ababa wasɔ no fɛfɛ bi nti yɛkura ne yɛnya nwiei yɛsɔre yɛ afɛ ne yɛkɔ wie num paa ɛwɔ captain fie hɔ wɔ tantra here akyɛ sɛ ɛhɔ na ɛyi reception no ɛba soɔ na afei na yɛ abrɛfo so so ɛnɛ ne birthday nti ɔno so so yɛ party ɛwɔ ɛyi yɛ friends Westlands ɛhɔ no mo antie ne yɛfiri ha ne akɔ na ha yɛwea deɛ kakra kra mɛdi kra mafiri ɛna ayi ne ho sɛ ya sɛ deɛ mɛsɛ me form one ma sɛ nui yɛnhyɛ nsɛm no ase na yɛmfa mfiri Ghana Revenue Authority wɔnom ne adwumaku a agyegye toɔ wɔ man mu ɛma aban nya bi de bɔ man ho bra na wɔn asɛm wɔn ka ne sɛ ɔman mu adwumayɛfoɔ wɔn nya asoɔden afia yɛsimi kakra bia obenya bia to a wobetua bia no pɛsɛ bra no kwa kutintim ho nkrata nyina wɔ mpanifoɔ nwomam broni frɛ ne tax returns no na kyesɛ wode akɔ ne aduato yɛ ne ahu sampa nipa smesi wodi ne ho ni ɔpɛsɛ ɔman ɛkɔ so na ɔmo ɛyɛ asobra kyɛ ɔmo ɛyɛ nnwuma ahodoɔ a ayɛ agye sɛ yɛtwe ɔmo aboɔ so ka ɔmo akyi mpere a bɔ mu dede de kradu akɛseɛ de Kwame Nkrumah no ne yasantoa no yusu bi kɔtoto ne dan mu ansana wɔhunu sɛ wɔso wɔkɔ na okotua ne to ana so de ne to nkrata ɛkɔda mpanifo ne numom de afi sɛ nipa no ɔmo bɛkyia yɛ mpa san sɛ emra no ɔmo de baba bɛyɛ adwuma sansemi Commissioner General of Ghana Revenue Authority ano na wɔne yɛnuanom join us for edi nkɔmɔ na asɛm a ɔpani ma no kofinti ɛde twidwa ne sɛ obi ntimi ntena ɔma mu nyana adwo so obebu nani ɛne naso ɛde agumra so no atena hɔ saa kɛkɛ na adwuma wura no so a wɔn tete nkrɔfoɔ toɔ ayaya toto ekwa kutua wɔn bɛwie no na ɛso wɔn de na mayi ase bɔnso de goro medamase no sɛ nipa nso so wɔn na wɔn bi kapa. GR is going to bite. What we're going to do is once we are widening the tax level, the thing and the rest, the next thing is getting all Ghanaians to file their tax. That's the rule. Ghanaians, when they are outside the country, they are in the UK, they are in the US, they are in Canada and the rest, they have to pay their taxes. So that culture is what we want to bring down to. Okay. And to start off, we gave tax amnesty. And now that the time has elapsed, expired, now is the time to bite. And 2019, and it's not a joke time. Part of the taxes is saying that the income that came to you in a year, you have to let the state know. Because the income that came to you in a year, and then relate it to the tax brackets, the bands and the rest, and be able to determine that this is the level of income that came to you. Commissioner General Edema Ghana Revenue Authority Roy Emmanuel Kofinti just say one penipa woda eye etuo egigie adwumakuo na no na wo girim se wuntimi nso kane amfa nhye mpaduase nti wutua to a na de ho nkrata aba na penifo ahwemu do afu nyame ahumu enye yie na obi obe ne ho sa Ananias e Bible mu onim sa Ananias gi etira de edi ye no ewi akire no honkonkro kaase wodi atro akye honkonkro nti no obuhwe sa pepepe na odi atro e de check Ghana Revenue Authority sikasem nkrata amfa na wonum yi a ene wososo aso be hye e wo memu pa Kasiebo no ene yetoa so e wadom 106.3 FM so na mampani dada John Dramani Mahama eno ada homache be se dumienu anaje konkon a yesi afie wo mu ye mu mfiri champagne dunkunu ye mu ana nsam kyerofo adom FM sam kyerofo Prince Osu ene ne twetwe nkomo bisa ne sesei yesi afefufuro mu ade ne wo hwehwe ama Ghana na o se wano de wonya konhyeni a wo hye nkombone de amoman ne wo hwa ne se afie ya wura mu yi enuoma nyina betuto yie ama Ghana ye prom esan se eta no ho eyeda enkwan yeda eta no ebese bianom se ama Ghana ekoyie wo no timbi na busua timbi nti de wo hware no se enuoma bekoyie sa bra pani twe nkwana kyese ne wo beto bobo esu aso dem wo dendenden de wo tware na no wo se de wo hwa nimu a ene se ama Ghana ye beti esi kwampa so na ma obi a ho atono se Ghana ne bi a ho tono a eno a ene Obia ehwehwe Ghanaians official part Nyamishra Obia and may God bless our homeland Ghana. Amen. Just wish that things get better in Ghana. Say Nyoma Beko Yama Obia. Okay, future the mama buluni youth. Oh, sir, they should work hard. The world is changing and you may pure Yabreso is not the same. And so they face a more challenging future into Obia. People should work hard, and I'm sure that government will do everything it can to make things better. Ghana man penny dada John Dramani Mahama and out here no now was software one no or yes of penny or the Holy Hills Assemblies of God Church
odona ano Reverend Dr. Kwadwo Boateng Bempa so one dey wo ka kira ban se obesere no a futu na we wode ma omomodin se ankura adwuma wo mayi mu no obbo ho ban se de be ya enkoguo na betima gina na so e ba sa Ghana ebebo amasikasem agina na so yi. And then the Lord also said that we are going to do great things in so many areas. There's a DBA will take it a little bit higher. So I can say increase in punctual. The DBA is going to go higher, and God is going to use us for great things because Jesus is coming. The politician, be a person who is successful, he should not live for himself. He should live for the people. That's the secret of leadership. And our case will not be different. The bomb is more my Ghana. We said 2018, we don't know where that thing is coming from. China Bank will collapse. China way. Hey, I see we forget that some of my way in a year Ghana for now. I'm to ever tune here. Yesterday, I said this time, and things will be stabilized. Now, baby, no credit. I am found to. I am lifting all the broken businesses. Osofo Kwadwo Owusu Boateng Bempa, one of the Holy Hills Assemblies of God and Odona, Nene and Otie no. Yanto aso na yenkon semfufro mu a yekọ asemfusu empotemo ho na enei assemblyman a wowo asemfusu ene mpanimfo bi a eja womo ewo kuronum na wono de wono ato ensema hodo bi ekoso mu womo kiremu ansese sede moto eho dwumadi asi ama na homene so empotemo ho no wono nsuro nka eya gikuru na boso yesei upia bontre kra ho benkum ni nifa ha moto afa na so omse nkanka asia kuropon wodumase ewa asen of mensirim ofimfim mantemu omse wo hwe moto no ni twie kura so no omse twi ne basabasa no wo de no eto nchen kura na eye akwakwakwa yese nipa dodo na fa ne se he se de aboa ne takra ne mane akese takra bone de afanyina kwatere kwa so obetra ka mu abu nipa se de wo sa shupelu saa bra akwan ne nya papa de ne ode tra moto so ma ne kari na bia na waduru de wo kro na sansemi ene hu dwumadie ntine na ama moto su dwumadie no kwa na ekosoro dwemtreni akwa kropo dumase a ukadafo no wodo mo no ni din ene Mohammed Sani ene wo chekire nsem mu akire adom Kasiebo se oh omo no adwuma omo ye no anya bibi kura adakoro ebia 100 Ghana de obetuma nya ahye ho a tasi anya say 50 Ghana ene sese onom ye nti omo adwuma no ekọ nkan pa na speed we so moto fo no ko no so maka wasem saa kire omo bia me kan won asem kire se onya abotre because obi na ko the dipa ne pen na se wo yema na ye na wo pen na se wo ye moto no so wo fo obi na se me pen me ka se slow down na de ko abotre because o tua ni sika na wo je ni se wo de na akọ asomdio na wasa ba wa be ye wadwuma ba wanga se fa na ko na kuku no na assemblyman o work report dumase electoral area Alexander Labi ena wo kirem se ukada adwuma no se de esi ekeka ko no amanfo ehwe wo behu obi ne nani akyemu makane nke bia kwensani bi na behu na wakonom sade ne fender akopem enzo nei wo be hia kwabrane ne kyese nani hu na batwa nyina twitwi obi frantoa no oba yi anu akunkun se chemfo ni birthday no nyina ne se ne hu nyina twitwiro ntimi nkane nsanto moto dina hwe eje ade a ewo se ni manim ya mpanifo hwe na waka hu bewi ntisa moto bekum ni pa wompotemo over speed na wakono and so wo twa so obi wona ukada ba ko pe afani pa be ba nan pa makwa na no say ni pa nyina so obi anu awa register one in robone tramo we okay and san so one man abroso na na waka ni say no na wa ye na wotumi di afa amia no won wa akere won na asen akropon dumase hene na nto osi na otoso mienu ene echirem sa posifo won potem ho no emre bia wo mamu afa moto ho no omo wani mere no mfanya adwuma ese ba bia keka kone de eye durubrum anam se ekwan na ye nam so ni nyenti okada ewa ha bebre ene no tinu se pani no wo hene ne de ne di ka bai wei eye assemblyman ne de anam se ekwan na ye nam so ni nyenti okada ewa ha bebre no okada no so won a woka no nyina ya mo franketwa ya se obi a odu 18 years kwa ya manenka mo franketwa nyina eka okada na won experience bia oni baba okada ba ko petimi fa ni baba ye 4 ne 5 na wate so na nanma fra won se ya pese okada no aye se obi ba fa kura on fa ni baba ko pe sa na moto na wan ni betumi na so ya ka bia nti asen ya juma akwan na enye ni nti ana okada na do so but mo fra na eka no so wosusa ya woni wonim de bia and then I say security agent in MY. The assemblyman no na say security agencies no epre na numu saa ni nyina e official po.
afen komato ya fese se na ejina pintin na yanku ya ni mu pani wono otufofa wade o friend councilor trot papa na e kasai wo sese obi ye wade na sa wade mu titru kra na ukunu aye wade na banforce yese fache chinchina che facha wa mfa ncha nsa hwe hwe konko so obi ye oboni afache de papa che se dabi ene tuaso kakra no tuano so ka na semi abra asetina mu nsam odina Fentemfrem so oto onsa frɛ no betena so twen komo ana so obu ha ba hwani ahye na yerekete sɛ wodi anya hwe fache ɛna nya hwe unua ukunu wafom okra anya hwe oba na fom ni aya ne saa de ne so otimu sankaja otua so ka nka beboa ni de fache saa na akwakɔ ye nsɛmpi yentie de papa yi kan mami no kra ba ko mu sɛ obia suro last minute and I told you you make decisions last minute. Na echire mu no akwa affect you. Anokware. Min kan no crunch ra o say. Obi a wotie a ukuna fomo a oyira fomo adwuma bi afono men fa nche no. Men fa nche no. Men tie abrabopa enka se ma mekua ni council akanti mi da chew men yibi. Wan kasa hwe wa kuma mu. Asempa FM. Na fa film na fa wura 2019 ye bura 2019 mo na mon trans ni enka sem na fa na fa chewo men ko ye won hu se hypocrite na me ka che o se fantoko ni bura 2019 na hu se nyankopon wo soro no enye wo boni na besi ene oguso ejawo ama wanyankwa learn it me ka obrofo mo don't think that God is looking at the way you are behaving to give you life into 2019. Councilor Lutrot na wote ne no wose fache de wono no eni ni twiro mu saa ba ma na fomo a twena so oba na fomo a twena so abrabo dwumadi odina Fentemfrem so ba mekua genge matena dwam so ena ode asemi atudwa yento aso na yenko yanim na ye kai wo se ene akoye da foforo ewa afoforo no mu no ukọ adom 106.3 FM ye Facebook wo ne ho a eniama hodo a eya som dura susisi ye de so Kasiebo no mu a ebema no aye kama aye ode ebeteretere yen ewe dwumadi aye di no ho akonya wo fato ho na fifuru yenye na ye fanya adwuma saa mfama wo wo adwenkyere bi so fa Kasiye ho a eno nso no obetimi di ato ye benya to wase ebrepam adwudwam kama e di ama wo ansa na no ye fa na se emanyumeku Kasiye yi omo ena aso yasere Makasiebo yi ye kenkan mamo ene Simaf smart cement cement papa ene atwitwan na wa ye mesi adwuma ache no wo kari cement yaka no na kari Simaf atum sampa Paul amantem nso se edi nkamfo eno no so de plaster so de twa block so de ku concrete ana so de yi akwan contractor for mu yi akwan yi se be che ne nwuridwiri so hu se de yafo bi ye no bo meka no Simaf smart cement ene wo se moto edi ese adwuma no yomu nchichemu adwuma kwa ode kwakoye no na be kire Simaf no de wo so oto me pa chaw nanatox mosquito coil ni spray edi no ya manfo de keke enye di ne na de ntuntum suro ntafre suro abo bi akase ni no bi owo dem bia de fa nanatox ni bi fa peti ho ana so no coil no fasi ho empungu sie bebre adwuma beye no wa beti ase sampa ahemfuchinye ebidi de bia chi wonu sa woni matches eto mu a opa ya nurse ne wo so a etua onsa no saa na ni nyina ahye awie matches bi ho no a ni ti no enya bu wie pe eno ano no ahye awie da bi nanatos matches ne nte saa MTN everywhere you go network papa eno no ene wa nya mobile money every baby na wo send bi akomo obi a yes ache wade e de api so umpe we na apede ene wo bia agya tum se MTN mobile money ne de eti so Grace wo Party Clinic ena wakwakofa mfidie ene nimdefo e de agu nkran ne kumase so mo hwe Ghana fo mpacho ye yare bia na ohia duro ye yare bia na ohia panie ye yare bia na wo se ye dochiri wa punu wa ansa ne bia ho ato ebi wonu a na edidie mu akwankyere ebi wonu a na enem akwankyere ebi wonu a na ye onu mu akwankyere eno ene homeopathy no na Grace wo Party Clinic de wo mote so enkan ne kumase no wo hwe mo kira kwanye no mo wa de sefata so onu maduro no ebe ma onuane nuru a enkonko Kenya bibia na se enkoka wachiri ema onkokoto na nam wonse do Total Ghana the choice club aba trotro driver ni taxi driver ni me pa cho why chiw ache say adwuma wo ye fifira wo sam ene empentin kwa wo tire nyina fa kase na ekoka ewura ho koso a obekwa wadidi ame oda ho wo yi ni sim no o sa run ne maf ke kansem a eto de bia abote e de kire wo insurance kure bia wo driver ni no na encover wo ko choice club ni mu a
and I say ukoji total card woto fa nwo total fo nchen a wo mo abema insurance cover a chese be 6,000 Ghana cedis ene wo mu a asem bia to a ya me fa sa ma ne o mehwe atwitwa agyewo eno eda nchen a fa nwo a woto no to de bia tesoma to de bia ye chawade nti trotro drobani tasi drobani eni total fa yonko na total fo ema adepa Kingdom Ginseng Power Capsules abantie bi e wo fia friend Kojo Mensa Abrampa bro nyan amanfo hampa eba eni nyina ma ana mi bisa Kojo se Kojo eba ne sei ememe a wo adwuma ma bi soso wa chen so ti ase bi mu odu chen na de ma hampa eba na eba yi eno se eye Kingdom Ginseng Power Capsules eno ani ni secret okan ya na msi kire mu o se da bi asempeti a utima futu a anase onima futu a kone kwaji bi afifo fra yesi mu mesi so sha ase yi afi no bokwa ko wie etu ye bema eja ena odi nkwara na apie wato nkokọ ne ade wa ye ho aduro de kwahia me bisa no eye Kingdom Ginseng Power Capsules tabia heba Mr. Betu 3D nyina ase mfa no fe bi enwura fi mu obabu nsa na mayi unta ntimi ni dia eye tabia heba Mr. na so hwe na obobo wo yo pemfo de enko ho ahwa no akọfa asema ba fo akosi nyinsen ano so nkyerese wo so wo ye yi a kono kutubi ne konom da bi nkyerachire bone adomonline.com ho na abekenkan 7 ne Captain Smart aware fefe bi a kodwa aware no nyasem ketwa ehun photo video I love you I'm kissing you me no betna medu no kware ne ade nyina wa adomonline.com photos no wa wo pe bi ahwe no kone kohwe party no so ehun photo nyina e besa de ba begu ho na no so watimi ahwe bi yenko yanim na yenko nsem fufuru mo mampenda da John Rollins na se osori na o hye da mu sugu ne yam na onya ho akonya epi abonten so na woni ensem twerefo di nkomo no se oni suo party sepo a ko be suama na manyoku andisi pa sa manyoku ba ye betwa manfo ya simpre sisi kakakra wo nya manfa kwampa so amanyoku obi wo 50,000 kura ye china ni ye boni tru sa bere kura de ne kamem ka bi ni ho ni nyina se no msu sa manfo obo man kro no so nei sa manyoku na mu ana no ho akono na no makoko ne kuni atwa no ho ama esikafo bi a woni ba bi o musika firi aso amanyoku no mfe ne mfe ena omo kari ne twetwe ne sa ahoma ka ne GTV fo omo so TV ne foforo na ebeba ne awade bi afre ne kolikoko ebeba na ahoma kurukuram aso omo tonwo aso omo sa na sa nipa no aye NDC amanyuko ni sisi ache se niema ekoso sisi pa no ano edin na okiremu sesei ase nipa na sika wo nsem no omo na ekire di amanyuko na enye eno so mwa amanyuko ni nyina so nti no Ghana fo edi ho ya pa. Per the regulations of the NDC, every member is expected to pay a token annual fee to justify their membership. Unfortunately, we have millions who sympathize with the ideals of the party, but many prefer not to offer their widow's mite to the successful management of the party. This has resulted in a situation where a few individuals have constituted themselves into power brokers who dictate the direction of the party by holding it to ransom with their financial strength. The vast majority of the party have become subservient to the dictates of these power brokers. Ladies and gentlemen, comrades, it is imperative that members own and actively participate. Flight Lieutenant Jerry John Rollins, Yaman Perida da, ena wote ne nkano na pani ba ko no ze se wo preso betu andi se amanyoko no franka eye onumonyamfo Joshua Labi ene papa no nani abrepa hwe ni photo kura babontina hwe nanim ze papa e kon do president unya obedi enso na po man kwan ate se una po twintwa na nemu ane ade a te se wo se de e baso na nsentem a kire se abato mba beto eyi franka tufo no so no wonya di nkunim se Kim anado on hyase ne pen se wo fa no ne tinya tua so ne diary wo fa no akatum ni books ye se wo de books ahwete ne office wo bebre no hyase na o hyehye no obochiri no obochiri san se den onu Joshua Labi se Timothy Triso to onu Joshua wo betu no se akoko. The very day they will announce that Joshua Labi is the flag bearer, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo will start packing from the flag staff house. I am going to lead to give hope to our people, to give hope not only to the members of the NDC, but to the whole country. When you want to choose a leader, look at his track record and listen to his vision, and you know
he is a performer. On this note, I'm very happy we are all here, and as we move out, we pray to the Almighty God that God will give us a credible leader who is ready for his time, and a leader who is going to lead us come 2020 to the Flagstaff House. Thank you very much. God bless you all. Professor Joshua Alabi, when Professor Otosu Mienu and any abre, so be the Ghana Mampeni, Professor Udikan, ne Farini Kweja Otosu Emienu, Obetene Janoswono, Fufian Twata, went to me any nimre na Professor Widi and any abre, so Babi di, no dinimre na wie magana for Sampa, a memono Professor for the day, or money pupa papa, Fentemfrem, Yena, Yen Hessel, Manfo Adjei, and bit me as Yanko Asen in Finfin, Abaton Pesasomra. All right. And I'm a shepherd Jenny, Uniman for Kennedy, a compre Japan, or na afekwa we say ya wono so de wono woye e de boa enwusia ne nyankane ekunafo ene asomfo wona abato mpeso aso ne kropon ne nyina mu enu ntisansa boa sansa ofa de odi kire nti papa esi obebu mama wiase afa na nyina ti bi se wono so woye bi de boa pa na meka se entoma pofa besa hanan ne de okronkron wase amaye monye enu achi emo moto besa ahanu monfanka ho anwa enaka akese edunso monye ekunafo amoba obi anye mpim mienu hanum aduonum sagu akire kura monsan encheche mam ho ana fe mu amotena tama hwe me to aba me police station executives monso monye empem enum monfa momata so se de be ya be ma nyoma nyina akoyie e de ma abato mpeso ano na wochire mu ana wo mu so esisisi tama na mu e wo badwa ko mo me assembly members wonom so wo ma obia sidi wo ha so wo mfa mo na afi ajaburo nya wo mu die ene afefoforo yesimu no wonom kwa mu enye de na wonimo nyamfa kompra kwa Japan ochire mu ade kan no ene de ba ne trimu nam so ma ye die wo ye de kire adom kase and 499 pieces, no 500 back one for banners in the pieces, half pieces, and a more 200 bucks, and one and 17 boxes, 12 to use a more mass here, a 150, and street lights 100. I see how you soon anyway, and I have I think 225,000 cities. And which are police station executives, constituency executives, any party elders. And the Christmas and buy, I'm buying. Oni monyamfo akompra ko Kennedy Japan na atene na owie ya pe na nua wono so asen atifia bato mpeso aso oni monyamfo abena drowa mensa wose agya wono so de owani enti ono entoma pofa hanan wono so akunafo no wono menye afe nyanka besa hanum won ye aduane doso ene anom ne ka ho wode ma wonom se womuni na fon samuru wafuru so na mom kokoba wode ma Ghana fo ne se e wo se buo ne ani die se fata ye de be ma ye maame ne papa no makunafo ene ye nuanom ene ye ma enwusia ene nyanka ehia sanyemo no mo ye na oso mu jai sebe ewiase ye mfa hwe enko na nipa no krampo na wewu na wagya ne japade ono krampo se wewu wa fa nko na wo a waba na wo ba begya kenten so na nipa no wagye ne ma japade a kenten so no pese nkran no mo ye dey omo nkodi dey omo be de no makọ school ente mesre ye sa de ni nyina nyame krampo tia bible tia enye ene yankasa so ya sitena mu ne ya sitena brabo mu no sanyema na ankasa na enye etie yankasa onipa enti mesese omo ye sa na mo fisa kwan no so emwa mrasha bedwani mo manfo wo asen nof eye abena drowa nene ena wote ye no omanfo Adjei nkyere ne ye fa kakra entwim na we dia ode baye Asamoah Joseph no sena me pacho eye be se kwadwa ware awie question na obisa me na ehun hye den hia erekohene was a concert people minim the opeso kire King Jan enzo say happy new year Siesta o say masresa e wo me bedroom NDC bobo party never again na Agnes Amaki Amanote and o say wow na Hassan bin Abdullah Folisari no say you go cry 2020 enter your wardrobe ono de no Jeff entry and o say oh Yankopon Shira o my Ghana Kofie free fapia no say ye de Nyankopon ase so o ma fofra ba betre ni da so tinkwam nkoso a na mo maye Kasiebo no abantie ba ku bi na ne message o de ba no de utumi se ebufuo mu pa a o se sofo na o se empanimfo bibi wo no nko ye nko no ni ka nwu ansana asofo nka ne de asua nyansa
Kodwa free fapia makan wo de ndada Steven Kujo ɔsɛ happy new year nkɔma Adom FM presenters ni nyina ne mobusuafo na men so mobusuafo a wɔ Ghana ne Abuche mehwam live Washington DC so ale na boache ɛsɛ Kasiebo no emu ye papa na ɛde enti ɛna ebibrem hanom de yasɔfo no ɛni ma bɔne nko a ɛna ɔmo kohuhu wiase ɔmo kohunu ɛbɛka kyerɛ yi na akwaku ɛna ɔsɛ mehwɛ mo live ɛwɔ Qatar afei Billy ɛsɛ metie mo live wɔ Bremen na ɛna na kosa brempon makosa food shop ɛhɔ ɛna metie mo we dia ɔde bae ACS ɔsɛ ɔna bɔkene Japan Yankopɔn enhyira no papa Obiri fa bi to aso Ote Oforiata was West Palm Beach, Florida. Hono di bana Happy New Year, come on, Doris Mensa. Oh, what be piano ko oh, ya munya botre. Ya no be ABCH. Aba Doris Mensa nana adoma. Ene wo mo Arizona na fi na ma adonten abiri no wo. Wala nyo akwatia wo se edem yopo akase no tasty. Imana Abo Adjei Yeboah wo se wo hwe efi Dallas, Texas. Yeboah adwuma pa nti wo se Yeboah adwuma. Fatai Farouk o se ujin se oh yeah o man peneda da kofo betimi anya mfinhia du e de aka ni mfinhia o we hu ana ne nyame ene be kire me ndie mintumi enka ho hwe Isaka areme yawo o se afisha pan koma Ghana fo nyina Ibrahim Mahmoud o se we the secret agency pa we nso every Gloria Bonnie was so share for LA Galaxy hono o hwe efe Elizabeth Frimpong Jamra was happy new year en come na say Ampofo Adjei Obiri Yeboah Fentemfrem Kasiebo na tasty Chum Hene Collins was oma Kojo Trinkwa yo Nsia Joseph was so hwe free mortar en chian common sister Mary Wompe wo nkra krum ha ya otie we so every William Usu was na say o yiri hia hwehwe isanse wapampam no abranti we William Uzu we wate Shaban Konyo Richard was say coverage salam down was say yat engineers na ye hu adwuma ya Usu was say yepa say ye ayefrose na yantu yenza vre no Kojo free fapia was so de nyame ase ode nyina ewura fefefro mu Vida Usu Badlet was Fishapo Adom FM utie yana manfo yana Alexander Mankwa na say ni Obiri nyame nhira mo pa mo ye adwuma Adom FM nyame nhira mo nyina so ka se mcha se me kan na se ansia obi di bi beto so pe na huriko ntina ya na basar mo enti Abdul Karim political speaker was wanchin zongo no free ba na 2019 was be fantastic year pa Ghana fo nyina Steven Amponsa was na happy new year Adjei Boatin say happy new year enkoma wo Chris Odi on say happy new year na say ni Obiri na kwalenkwa nanakwa kwalenkwa nanakwa udin de ed Bronx New York and odi free ba o say na namko so ammo adwuma pa nanapoku enso so free US no abeduru o say ene maame ena eda form maame nyaneba a chese next week 13th January ena omo ebekra no na Theo Davis enso se napko money no emayo December de no ense no mo de no ma ya ya mo kra dwuma mo nyan hyase mo agi December ma ya mo de na ma ya aba na mo adwuma nya ya na so mo ana ya adwuma na kakra ba mo vanidi masa mo vanidi David me no nya adwen so ndo mtom ba bi na so mo adwuma enti so wa for mo adwuma na de asika ne o se ba December de ma because sebe ka say amanfo show man no pa inside ho so inside won show man no pa be don't him say December ma December so nra nti be tiaka free na ko ne be tiaka Asamo Joseph also why don't you read my message open na make you eno na mi gusu make you na Alexander Boachi Yadom no Nyankopon show na bo kene Japan na aya won fene ni nkyere prisoners so akachi na onkohwe mo kakra obi agye ke John eno se Nyankopon show na bo kene Japan ena odi ohene Patrick o se na happy new year enkoma presenters ni nyina simfusu Adom news tasty angaza la senyera
Dimesi ɔsɛ Adom FM all the way ɔsɛ Eric ɛna ɔsɛ metie mu efiri Sunyane happy new year na kwadwo efiri Fapia na ɔsɛ Kasiebo ne tasty pa any size Tommy Lee ɔsɛ happy Christmas ne twam awie ɔsɛ ɔhwɛ wɔ Canada Stefania Adeboate no ɔsɛ in fact Ghana nkoa ne ɔman a PhD no pull him down no yɛde yɛ adwuma saa Richmond Namwa no ɔsɛ tasty pa wɔ Kata na Atayaw ɔsɛ happy new year nkɔma ne manfo wo Ghana ne Adom FM adwumayefo nyina Dubai UAE ene odi friba na Joyce Champion so say Kwadwo Smart Nyankopon enhyira wo yie papa na ma otiri nkwa yabeto aso na yakɔ nsɛm foforo bi na yakɔ nsɛm foforo mu a yɛbɛkɔ Kumase voice over dabi anya voice over crossover David ya no crossover braso na hwan na tie adwamu nei obi de hye ofori amanfo na no Adam kodu Kumase mehwɛ mrantie hwehwɛ omo a sɛ omo no dabre curfew achi omo Kumase na obi de hye kyerɛ mu a Love FM party in the park omo ye no kɔhwɛ ni papa ne agi twi mo amosi bronya no mo ahu so mo Kumase nkonkɔhwɛ ye Kumase obi di hye ofori amanfo wadama yenko obi di hye ofori wadama yenko na say masomu wasantimanten wen kro Kumase isha 104.5 close over di kan kro 2019 just machas ya me dey bredi me so obi dehye ofori amafo na me sase a na me sase dey fi Kumase na na matrankonya akache na ene erecha say ye Kumase traditional council no etena se a panyine kese wada no banta mahene bafo wusu amakweti na chese wada no bia wode atudwa chim so besesa ban no mampen na danko kufuado wo hye ye na nanmo ayefo ebo chese be mom tumi obetumi dia boa se na be ye omo ankasa kwa betumi adi asem na bibia so tumi aboa na bibia so tumi akonkandi ene omampen na danko kufuado omo bonka ye bizeze kra no bekiri obi kra adne kwa himfi a wuni tumi bia gina so kra betumi dia akiri obi ofre nipa ne za wa ma anya dia betumi aye ne hwe ego ka be ko durumo police vakachi be ko wiase no na fi agye se penim patakunti banta mahene dia tudwa chem se sigara mampen na danko kufuado pesi garam se su sa wo tuni ye pa dia ene o ma na ma futumi e betumi aboa se ne be ya o muso betumi e di asem e wo man kasa nso no wo mo mmerem Opa ye local area nipa no omo ye bebre bia so ni surround na oko catch no se memma na fi na no be ende eji so catch police ko fane brem police no so be catch ho say na sa to me ye free ho eji so ko regional minister ho na regional minister track ata me akofre eno na no mu jais me chana na no ayo fofo no nyina ne said ye siko kan wo ho no ye sense subi so wo pese ganam se no ebetwade a o pese ebe no ma yie dia and won kan hu se na nanu ne bitimi aboa o organize na nanu o just o mo ma na nanu tumi de dika no mo ma na nanu sika no mo fanye djuma no Alisma moni beti ni ke ayabanta mahene bafo uso mankweti wale sensi mwe tudwa ebra ne new year message kram cha fofo nsam kan wode atudwa bridge so de tudwa no fa sa konya no so de tudwa adwadifo nyina anim che se wo mo we na afenu ba bi o mo te enye bia na ye ntre oni dwa bia no wo mo ntumi fi o se na bia betumi akon kana de sema ye mfi sensem ni mu na fe ye ngom love fm ye family party in the park ne dia ene ne go bia mo wadri back na da ye pan ni ho aniwa pa de ene na dwo mpotemo ko se ni pato santen wo mo nyina badwo mani afi ya sase ne jesen adene ye very very kamafo ene chese na musubi emene awovuo bi a ebe ene etwetwe nkomo emomode tudwa James wo manga so mbo ese no mani fesi fa gina live band bi etwa guo no wo madi asa me de menana no ne memma ene ba yesu ebagie ni wa ha ya ni kapa enkwala eni mpanimfuoi ena aba ni so ebo na eja nkrofo di asa ene yesu yeti ha na eja ye hwe bie na adwodwe ye ho enti ha de ha ni kapa ya bomba ese nyame besa ma afi no atu ye biom ni asamba na ma be hu ni ba bebre wa ha me ho agro bebre so se be hu say missing campo oh, it's very marvelous, very interesting. The new Achipa, maybe first time about road trip park here. In fact, I'm so happy about it. I will say the Biambe every occasion.
Then they are very, very marvelous. I want some of the to Jan Ebro Casaviano, and now from Quanaco, I say a Busiani Chasako question, and Francois Baye, and the Atuja Chemzomo, swimming pool, Nazifi, no Mujadum, no Motofa, no Yasenezi, eh, Mumianco. I'm going in your man, woman Yajipa. What are you going to buy? Nemma, men, because you and body are grubby, yes, me, a jumping, I'll grab a jumping. Oh, let's hear about. I didn't know what you mean. Butterfly, face pins. The dear Panamoni, I do buy. No man, and in the panel, one the next year, and I'm then in Behuin. Let's see about. And then next year, there's something now. Franzo Mazamba, team, never be so to me. I can't actually know. Yene a event manager, a way multimedia, and found sentimentimua, a James, a humans, a train commanded to get him. Oh, Omo da Tradian Punyanko Pass. You must have phone you at Jumedia idea, so Munima Kenya. Now, so share our Keka, or share this or Magia Jumedia, the year now 2 more. Now, share the public tour, a Puba Jumedia event to do in Asia. Now, Nebeka is a Kumasa for any multimedia Kumasi. Yes, I said we habitat fair and a bear blood donation and the National Gospel Music Awards. If you only only in Africa, and if you only in Africa, they are much they are 45 bed too. And I do a tribute to now. Osha Nesia Nipa Oke Kawasro, Jumedi Nana. Now, in fact, in Channel Love Family, and Rebecca said, Kumasamai, Ghana mine, the master, the team, Korean man, or then Quandia, they're there and a very rich. I is my event manager, our multimedia, and from was Antimantima, James Simmons, and just a tinica. What was and somewhat to Jonas and a year, a imagine Banya gave you naturally a jar. Let's near Muato to near my who so just taking dangers will be a very, very powerful pa. I don't know what come out this one way across over the car with him, and a woman come with the English, 104.5. Just so a year Obi this year Obiri. I'm of Nasa Timika. Yolati was over to you. Ya free Kumasi ababedu na yabatwa Kasiebo ne so ya de ni echire nu nwa wasofopani a wada Faith Assemblies of God ano Reverend Thomas Nto ochire ana wade afutuo ema asore mane asofo nyina se obia nhwese ne ho bambo no bekuta wono ansem ma wankase nyambebo ya ho banyambebo ya ho banyamehwe ye nsa ensemi beto dwanro abra no obom pa ye wura nemu wasisese nipa bonfo abawiase nyamehwe nipa so de nanso kwa be fa so ho bambo ebehia wono hwe se begina nanso anya sa na toto ho adensa kwabra na ebeje nkwa firi wonsem wose afi ne wo hunu ne se ebeye nhira afi mose nguma edikan tiba konyimu dumienu wose de wo ka kire obi an se sa nkomhya baburi ahye ene de waka nyina ebebem nso dia wankasa ahwe na abo ho ban a ene pewum no wonsa ebeka Ghana hano yemfa security serious but abrochire from the airport Echo Chrome car kwanso bebia security eya dwuma machines cameras intimacy say ebe ho behia say ya sori mu no yebe bo ban yebenya machines scanners any of the cameras obi bedi boni a yebetimi ehu no ayade ehia yenya security very tight bebia wote baso dem wadwuma mu bebia security emra Dana insurance no enye. Yeah, 2019 no. Ese insurance no. Obia in your own small way. Security about me put in place no. Put it in place. Say sikampa you spend sika. Machine you here. E den you. You find people dey twa wonko. Dem find people dey twa wonka. E adepa. Na me be hwe ye no. E no ho. Ba ye nipa so ese eboya homodi. O hwese wada anajo. Robu e wuda to ho. Wo se nyame be hwe wo. No stop on for the room. No be yawa. Enye nyame na adwuma na be ye. Una wanyi wadwuma we as an individual. Jesi nyina ye boss ad na ho modern. Osofo Thomas Nto ochire wono ne sofo a woda Faith Assemblies of God Church anu onu nwa ne na ate na asore ma no abla afokpa ene wo twhwe nkomo bisa wonom se mfrinhia mpino ne dunkurin de na mo hwe ne mu se besi mu abrabo mu de me pese me hu biem ni se politics for no omo ye ne kese dodo eye doso nti sa ye no se ekofom sanse se obi ka bibi kire obi a awo se wo dwe ho ansan we yia no
na san say kamman ke bia mamra nti obi etimi ka asem ya che ne yenko a ene amambuo no emfa nti say kamman ke bia amambu a o say odobem sa no na mepe no nkrofo estati complaining about the economy, financial aspect. There is no money, but I hope say year 2019 maybe be okay. Yes, so improve the economy and the aspect of infrastructure. Uko dwaso aduane bebre pro yesi aduane ni ho akuafo no brekwa emfaso maso fruit bebre say then no mo dia go akwan mu say omo ya maye na yam preserve na yan koyanim te say mama no so for preserve omo niama adenti efi akokoto niama bia wo say ye tofi opo ba wabra ye wo bi wa ha because yam preserve ye de ninti no na ma always ye importable man in big boy. We Faith Assemblies of God as a former one ewonunwa wonom ne na wote ye no na abranti was in the Solomon Quartens wo tie fra Kumasi amakum na ene ye ne yire je se obe wonti ne hu jai kura was ne yire papa bi Doris Quarten ene ye na wodanti o we no happy birthday fi wa okunu ho ja Quarten was wo happy birthday. Yanto aso na dwumadi a yedi no adom 106.3 FM ha eda kwasi ada bia be no nwotwe ebremu a yato di nyinsani awo ampanimfo hyeda nwono hyehye dwumadi se be ya ebeboa atu aba pemfo fo na afia kyerɛkyerɛ won kwan ahweyie kwan so se be ya obewo afo ho afo ma na ekyire no asembia nkonkopie no ene apagam akwadum pempensuo bia ene adoye aburunya mo aye nese woni ense o ka kyerɛ na hampers akese ye ka hamper akyede abo no boasa na ya kyekere se de ya kyekere Mose ni akwakoto ensuo mu se ensuo mfa ne nko eno bie a kyese ne senior editor multimedia can brands esi wo hene any director of programs bo Asempa FM onmunyamfo Samuel Kwadade Renchi ene mpanimfo ahoduo bi de ma wo mo a uzuzu wo se fata so de sabos be emo mo nyina ne wo mo etwa kan na sempo chefa wo se dwumadie mu na mame ba kwa no ye dokota pani a che so taba dwumadie so be kyerɛkyerɛ ma awo ho akade awo ho ahweyie ne nyoma ahodo a wo de ho hyemu ehunu yi a ebeboa ma wawo a wonya mane bia wa kyerɛ Dr. Hilda Boy awo Kolebu Teaching Hospital Victoria Benewa oye senior nursing officer wa Denta Cindy Apiafori ewa Dabraka Polyclinic no mu nyina kyerɛ mu se dabi nyinsani awo ndie ye wodwumadie ewo radio so nanso entity ya de ma pemfo no antini chakra ntimi nya se adwuma no program ne die ye nyina ya ni je ho kyerɛ sɛ ɛyɛ ɛna sɛnea ye de select resource persons ne nyina no qualified people sɛbi ɛnyɛ kwankyen fo bia na ɔmo ba so enti no program ne ɛwɔ sɛ apemfo ɔmo enya nyinsan ye mpo ɔmo ɛwɔ ma nyina ɛbɔ modin na ɔmo hwɛ etie program yi emphasize de bebre aba na teacher ye male involvement se ye kase awa ya na empempi no sub-Saharan African nega na ne bibim ye feel say mankwa na nyinsen esese fa wo mo ho but programming ye share listeners na so mo muti do kra ye mema na eno ne ade a eda Ghana Health Service and Ministry of Health ya koma so se ye pese mema mfa wo mo ho enji mu bin support ye so ba na nyem no wayi unsa eti adokotafo empanimfo ne anesefo empanimfo a obadwumadie ne so a wohunu adepa adwumadie no eyo na otese wono mo ekamfo yese nkyere nkamfo no so ode so yankase yeti hayi ene yenua baba ko mabena do home enso on produce adwumadie yi yani ba ho so no ono a nyinsan ni a wono afa ho nyinsan a wawo afa ne ho afa de ba ne wa ya adore gra wi a kyese woje na badwuma ne ho nkeka won ti dwumadie no obi anya so mfa so kra anye do home ensa so tiase na wo mo itie adwumadie ni bia onya so akyede bi se pi so ena wo mo kyesa Adum FM yesu bi mada na yenkoso a enye papa yeyo no da Adum FM na Adum TV fo bebre wo akyede de akyɛ me na me be yesi eni so na me nhwɛ mu nyina mozawa na afisi senso na yeta so te ase na yeti nkwam edem da enyinsa na wo program ne program bi a obo ankasa onfa wo da enyinsa na da enyinsa na eye bese ya de ba o mi se be fanyinsa nti kodo ate
na nyambobo a odu wona sanyinsa na ebo wo kwana be fado na wa afon wa afa wo asomdwem em achedi ne nso meni agibebre me da adom FM ne adom TV for asepa first of all na me de me na minimu say ye kase ye ma achedi aye hyede abobo bi mu din ne de amom until say me nso me take part am hu ye intimi da mo asepa na achedi a mo de ache me din na chikoe no say ahokeka no na wo soro nurses no attend to her very swiftly because na me can on because etinyin ni awo ehun adwumadie no nti se emema ne ma mo akwa asori akobọ mpaye se nyame enum ma afi no muso nkoso antie nyinsa ni awo muso amugusuo e produce no ene obi atwa silent one bi atuma me hono a mititi nko message ko ya adore na say hey the microphone na okure mu ya ni apepa ya no ho a ne je say ye nam ho ne ade a nye se bia nkwara ne be pia ye hu da Sabre yes extra long sanitary pad let's say otobi ache pa otobi ache wosumi nkru ni wontobi no na eboa ma no ema no husisi omonso ma miesi nyame che sei we ye den hu cause we use yes extra long sanitary pad and so lady back bi ono ba ye obey attachment sei ya na waye yi so ti yaz ne de papa ti ne kan fama no ba obu nsa ukona akoto pad akaso pe yaz extra long sanitary pad mama mfuo hu ntwom sa bo boy anu ayalanta because ayepofo ni ade a Yakubu ina wo bronya kremonia udi bronya che Christopher Dana kore dana uga sa manua papa te mamutu photos ro manua papa na uga sa pena eba nze dana yizu dana se ai sa pena si asere na kwa kame nana o dana tu si sire ni yizu angusie na ide mpoto kan aja process mpache fe me odifo na kakra me wo kan se asofo na ya mo hye nkom no nkebe ya nka mo hye nkom na se mu hu a mo frɛ individuals no one on one na mo ne omo ntena se na mo ne kan na se akwankyere bi wo ho a na mo ne omo de ayeden asiesie na mo de tu dwasa na kosi yitie empam the public nke ka na the pressure abeto omo so ya na mo from one on one na mo ne omo adi nkomo all right that's it be ukuni ya sose your friend is perfect. Me fuani a can Lutrod egg and Lutrod the egg and also because me papa in temre cry of enti there will be your body now fees there between us and sana wakuma to yema over cost and so and sana what in the body you do part of power that is the brain yeah your friend is like I want to speak English. Look, Joshua Labi professor whether Professor Joshua, that is the professor, just a title. Look, Joshua Labi, I know this man, once he sees that he's going to win Mahama, it's a lie. For him, I'm sure he's preparing himself for next 4 years, next 8 years. So whatever he's doing, he should just keep quiet. He's a nice gentleman anyway, but then he knew he's fighting a lose already. So let's forget about him. He should prepare for the next 8 years. All right, man, I think Minute 7. Na niampesa meche majeka kafa on Professor Joshua Alabi ene Mahama dia na professor ka nka Mahama bekra na nyame pa twere se abranche onim napum enti na otimi ka se Mahama empake no nkonche because when you have a kwase nipa ndika o se minua babia wugina yim betimi tu afri ho a na wase wotimi se nipa no bi echedata enti ni Joshua ka no onim ni enti a okasa enti magana for Obiri. All right, that's the young suit, yes, for that Romana, Nana. Yenika, Potibia, Yenika, maybe Joshua, it's me food in common. Man, come on, go work at a Muslim. I'm on your sem, and in some for the break. I don't trust. I don't trust. I don't trust. Let's see my friend. Driver any mates, how they relate to their passengers. I don't trust and yes, extra long sanitary pad and get to a womb.
ɛna kɛseɛ so wɔ mu a ɛba bum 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 a ɛmfa ho ne dodo ɛbɛba no nom no a na ɛtwa no so no na ade ketewa no so ufua kakra na wawie bɛwie nka biara ni ho na wayɛ obesi ma umpɛ wei na upɛ die obiri fa adwenkyerɛ no mienu bi to aso na fe yɛmfansi Eric ohene wɔ se happy new year nkɔmɔ manfo mo asante akyem dampɔn kumase amakom na fe chibi ankɔbia ɔse ɔmo nyinaa frishia pa Kevin dan so se ka kyerɛ mampenda da mahama ne ndisi fo bɔle bɔbɔ fo se ɔmo nkɔmɔ no entum wei efri Gloria Bonnie ɔse wɔhwɛ live na ɔkyia asante fojo ayu asante fojo ejo so we so efri Emmanuel Mensa ɔse Kennedy mo ne yo ɔde free Italy na ba Solomon ɔse ɔba no yɛfrɛ no Mrs Dora Opon Kwatin yo ɔse na yirende Dora Opon Kwatin ti ɔhyina birthday Nicholas Opoko Champon ɔse number 1 radio station Ghana Adom News ɔse Jai Christian ɔde free ba yopo kwabena ɔse happy new year Emma Obibia Stephen Amponsa ɔse yaw Germany or driver na fe maame Agata ɔno yaw happy new year na ɔde ma wɔn asa ɔkyerɛ you ɛdeɛ na atete nsa nya ɔde Jeffantwi ɔse happy new year nkɔma Ghana fo nyina Steven Kujo ɔse ada na difo no sɛ wɔn hu ade a deɛ fa ahiafo ho nko na wɔn hu na sikafo de wɔn hu bi wɔn nsa mra biom ɔfaboafo America brochimem no butu say happy new year enko Emma Joyce Champon ɔse brother Smith ɔma trinkwa Kofi Afrifa Pia ɔse nana apen ɔse nana apampem no ere shine pa onso di biaba o onso di biaba ɔse ataya happy new year openi na ɔse brother hwan smart that was this smart smart cement no handy na Jerry Justice was saying